Posi Sahina Bedi Cheyo Asante Mantem ye DC OP David Ajeman. Wasoba Asante Mantem wom se niam bia man homene so de nenso won ma posi adwumakunu mo gidie pa se wom a etetete memufo eye ne bonefo sem edi wom ani wachichiri bebre de wom akogina mrene mamrane wom dinti bamba ho nsem wo yirimu no aye wafamu de sabia tememufo Asante Mantem ho beto wom onso a wokum no na akonforanfo akodi sa nipa bonefo semi polisifoɔ kyerɛ mu sɛ trigger happy a wanya mfie aduonum ɛna na edi wɔnom anim na jonapi a wɔnom ɛtaifen omega ne deɛ wadwane enipa nso a wosusu sɛ wɔnom ɛka saa akonforanfo kuyi ho ɛna sese wakyere wɔn DCOP David Ajeman Ajim ɛde nsɛm bi atodwa afa saa korɔ no bo a ɛkɔ so ɛwɔ Asante Mantem mu no. We have done very well at almost all of them. I think with the Bokrom case, there are about 5 persons in custody. With the Bullion Van one, where the policeman died, we also have about 6 or 7 people in custody. There's 1 person who is still at large and we are looking for. With Bantuma, we have recently had information that one of the suspects has been arrested in Accra, and we are inviting, we are sending persons to go and bring them. And so, yes, with all the cases, we have done a lot, and a lot is still being done. No case is left to die. There's no closure on any case unless the matter has been sent to court and dealt with.